Malachi ti baako. Awurade atemusɛm a ɔnam Malachi so de brɛ Israel nie. Madomo. Awurade na ɔseɛ. Na moka sɛ, wode deɛn na adɔ yɛn? Esau nyɛ Yakob nua. Awurade asɛm nie. Nanso medɔ Yakob, na metane Esau. Na mayɛ ne mmepɔ no afon. Ne n'agyapadeɛ nso, ɛsrɛ so habɔdomadeɛ. Sɛ Edom ka sɛ, wapɛkyɛ yɛn, nanso yɛbɛsane akɔ akɔsisi agwaago no a, sɛ Asafo Awurade sie ni. Wɔn deɛ, wobɛsisi, na me nso, medwiri, na wafrɛ wɔn sɛ, abɔnefosɛm hyeɛ. Ne ɔmayɛ Awurade afa wɔn abufudi rekosi daa. Na mo ani behu, na mo deɛ, mobɛka sɛ, Awurade so tra Israel hyeɛ no so. Ɔbɛdi n'agya ni, na akoa di ne wura ni, na sɛ agya ne me a, m'ani die wɔ he, na sɛ owura ne me a, misuro wɔ he. Asafo Awurade na ɔreka akyerɛ mo. Asɔfo a mubu me din animtia, na moka sɛ, ɛdeɛ mu na yɛbu wo din animtia. Mode paano a ɛho akum brɛ me m'afɔrebukyia so, na moka sɛ, ɛdeɛ na yɛde kum wo ho. Sɛ mosusu sɛ Awurade pono no yɛ adeɛ a otumi bu no animtia, na sɛ mode aboa anifrɛni bi ba bɛbɔ afɔdeɛ a ɛnyɛ bɔne, na sɛ mode apakye anaa ɔyarefoɔ bi ba a ɛnyɛ bɔne, fa kɔma w'amrado n'ani bɛsɔ wo, anaasɛ ɔbɛhwɛ w'anim. Asafo Awurade na ɔseɛ. Na afei mesrɛ mo, monkoto nsrɛ Nyankopɔn anim pa, na ɔmɛdom yɛn. Mo nsɛm na ɛno firiɛ, mo nti ɔbɛhwɛ obi anim. Asafo Awurade na ɔseɛ. Anka ɛyɛ sɛ mo mu bi kɔtoto apono mu nso, na mo ansɔ m'afɔrebukyia so gya kwa. M'ani nsɔ mo hwee, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na mo nsɛm ayɛdeɛ nyɛ me fɛ. Na efiri owia pue de gusi n'atɔyɛ no, me din yɛ kɛse amanaman mu. Na wɔhye aduhwam bɔ afɔdeɛ ma me din mmaa nyinaa. Na wɔde ayɛyɛdeɛ a ɛho teɛ ba, na me din yɛ kɛse amanaman mu. Asafo Awurade na ɔseɛ. Nanso mugu ho fi sɛ moka sɛ, Awurade pono no, wakum ho, na ɛso adeɛ, na aduane no nso yɛ adeɛ a otumi bu no animtia. Nso moka sɛ, hwɛ, ɔbrɛ bɛn nie. Na mo peepee, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na mo de fomfa adeɛ ne apakye ne ɔyarefoɔ ba, na mo de bɛyɛ ayɛyɛdeɛ. Mɛgye no mo nsɛm ama no ayɛ me fa anaa? Awurade na ɔseɛ. Na wadome deɛ osisie, na nso onini wɔ ne nyankuo mu. Ne deɛ ɔhyɛ bɔ, na ɔde deɛ asɛe bɔ Awurade adɔdeɛ no. Efiri sɛ, ɔhenkɛseɛ ne me, Asafo Awurade na ɔseɛ. Na me din ho yɛ hu, amanaman mu. Malachi ti mmienu. Na afei, deɛ wahyɛ yi, wɔne mo asɔfoɔ. Sɛ mo antie na mo amfa anhyɛ mo akoma mu sɛ, mode animonyam bɛma me din a, Asafo Awurade na ɔseɛ. Ɛneɛ, mɛma nnome aba mo mu, na madome mo nhyira no. Anokwa, madome wɔn dada, efiri sɛ, munyɛ nnipa a wɔde sie wɔn akoma mu. Hwɛ, mɛsɛe mo aba, na mabɔ sɛbeɛ mapete mo anim, mo nnapɔn na sɛbeɛ no, na wasesa mo aka ɛno ho akɔ. Na mobɛhunu sɛ me na mesoma ma a wɔde mmara yi brɛ mu sɛ ɛnyɛ me ne Lewi apam. Asafo Awurade na ɔseɛ. Mapam no yɛ no nkwa ne asomdwie, na mede me maa no sɛ wɔnsuro, na wosuroo me, na me din nti ne ho popoe. Nokora mmara daa n'anum, na wɔanhunu n'anum akontokyisɛm. Asomdwie ne tenenee mu na ɔne me nanteeɛ, na ɔsane nnipa pii firi amumuyɔ mu. Na ɛsɛ sɛ ɔsɔfoɔ ano kora nimdeɛ, na ɔhwehwɛ mmara firi n'anum, efiri sɛ, Asafo Awurade bɔfoɔ ne no. Nanso moafiri ɔkwan no so amane, moama nnipa bebree asunti mmara no. Moasɛe Lewi apam no, Asafo Awurade na ɔseɛ. Enti me nso mema mo anim agu ase, na moabrɛ ase ɔman no nyinaa anim, sɛdeɛ munim akwan soɔ na mohwɛ nnipa anim. Mmara mu no ara pɛ. Ɛnyɛ agya korɔ na yɛn nyinaa yɛwɔ. Ɛnyɛ Onyankopɔn korɔ na ɔbɔɔ yɛn. Ɛnam deɛ nso na onua twa onua nkontompo sɛ yɛde begu yɛn agyanom apam ho fi. Yuda twa nkontompo, na wayɛ akyiwadeɛ Israel ne Yerusalem mu. Na Yuda agu Awurade kronkronbea a ɔdɔ no ho fi, na wakɔware onyame na n'ani babaa. Awurade betwa ɔbarima a ɔyɛ yei,
onyanefo ne obuafo no afiri Yakob ntomadan mu ne de ode ayɛyɛde bre asafo Awurade no na de etie mienu yi nso moyɔ mudi nisuo ni esun ni ahomiguo kata Awurade afɔrebukyia so ma ɔnane mɛhwɛ ayɛyɛde no nso ɔnye mo nsɛm de ɛso n'ani bio na moka sɛ ɛnam deɛ so efiri sɛ Awurade ayɛwo ne wo mmerante bre mu yire ntam dansini ɔno na watwa no nkontompo nanso ɔno ne wo ho kafo ne wapam yire no na baako pa a ɔwɔ honhom nka ye bi anyɛ sa na adan na baako no a ɔhwehwɛ Nyankopɔn ho asefo betumi ayɛ sa nti monhwɛ mo ho yie mo honhom ho de ntwa wo mmerante bre mu yire nkontompo na metane awariguo Awurade Israel Nyankopɔn na ɔseɛ ne de ɔde musuo kata n'ataade so Asafo Awurade na ɔseɛ enti monhwɛ mo ho yie mo honhom ho na montwa nkontompo mode mo nsɛm hyɛ Awurade brɛ nanso moka sɛ ɛdeɛ na yɛde hyɛ no brɛ sɛ moka sɛ obiara a ɔyɛ bɔne no ɔyɛ wɔ Awurade anim na wɔn ho yɛ no anisɔ anaasɛ atemmuo Nyankopɔn no wɔ he Malaki timiɛnsa. hwɛ meresoma me bɔfoɔ na wasiesie wɔ kwan adi m'anim na mpofrem na Awurade a mohwehwɛ no ne apambɔfoɔ a mopɛ no no bɛba n'asɔre fie hwɛ ɔreba Asafo Awurade na ɔseɛ na hwan na obetumi ne bada no na ɔrebeyi ne ho adie no hwan na obegyina na ɔte sɛ ɔnanefoɔ gya ne ntomasifoɔ dɔw na ɔbɛtena ase anane dwetɛ ayiyi mu na obeyiyi Lewi ma mu na wayiyi wɔn mu sɛ sika ne dwetɛ na wayɛ wɔn a wɔde ayɛyɛde brɛ Awurade tenenee mu ɛno ansa na Yuda ne Yerusalem ayɛyɛde bɛsɔ Awurade ani sɛ tete nna ne kane mfie no na mɛbɛn mo ma bebu aten na mɛyɛ ɔdanseni a ne ho yɛ here metia ntafoyifoɔ ne awaresɛfoɔ ne wɔn a ɔkeka ntanhunu ne wɔn a wodi apaafoɔ apaadeɛ okunafoɔ ne awisi amim na wosisi ɔhɔhoɔ na wɔnsuro mee no Asafo Awurade na ɔseɛ na me Awurade me nsakyera enti mo Yakob ma morenwie sa efiri mo agya no brɛ so na mo sane firi mahyɛdeɛ mu na mo ani soɔ mo nsane mmra me nkyɛn na mɛsane maba mo nkyɛn Asafo Awurade na ɔseɛ na moka sɛ adie mu na yɛnsane onipa bɛfom Onyankopɔn afa sɛdeɛ morefom me fa yi nanso moka sɛ adie mu na yɛfom wo fa enti suo dudu ne maso afɔrebɔdie mu wɔde nnome adome mo efiri sɛ me na morefom me afa ɔmaamu no nyinaa momfa ntotosuo dudu no nyinaa mmra adekora dan mu na aduane ntena me fie na momfa yɛn nso menhwɛ yi Asafo Awurade na ɔseɛ sɛ meremmue ɔsoro mpoma me ma mo na merenhwie nhyira me ma mo ma no mmoro so anaa na mɛyɛ odidifoɔ no mama mo na wɔamɛsɛe asase aba ama mo na efuo mu bube aba ama mo Asafo Awurade na ɔseɛ na amanaman nyinaa bebu mo ahotɔfoɔ na mobɛyɛ anika asase Asafo Awurade na ɔseɛ mo nsɛm yɛ me so den Awurade na ɔseɛ na moka sɛ ɛdeɛ na yɛkatia wɔ moka sɛ Nyankopɔn som yɛ ɔkwa na yɛmfasoɔ bɛn sɛ yɛhwɛɛ n'ahwɛdeɛ na yɛnante brisi mu wɔ Asafo Awurade anim na afei yɛn deɛ yebu ahantanfoɔ ahotɔfoɔ wɔn a wodi abɔnefosɛm no wɔn ase atim nso ɔsɔ Onyankopɔn hwɛ na ofiri mu fi nso ɛna wɔn a osuro Awurade no kasakasa wɔn mu na Awurade yɛ aso na ɔtee na wɔtwerɛ n'anim kae nwoma ma wɔn a osuro Awurade na wobu ne din no na ɔbɛyɛ me die Asafo Awurade na ɔseɛ ɛda a mɛyɛ no so ayɛ me ara ma adeɛ na mɛdodo wɔn sɛdeɛ obi dodo ne ba a wɔsom no ho ɛna mobɛsane ahunu nsonsoroni a ɛda ɔteneneeni ne ɔbɔnefoɔ ntam ne deɛ ɔsom Onyankopɔn ne deɛ ɔnsom no no ntam Malaki T9. na hwɛ ɛda no reba a ɛbɛhye sɛ fononoo na ahantanfoɔ nyinaa ne obiara a odi abɔnefosɛm bɛyɛ nkyɛnkyɛma na ɛda a ɛreba no bɛhye wɔn Asafo Awurade na ɔseɛ na ɛrennya wɔn hini anaa duban na mo a musuro me din no tenenee awia bepue ama mo a yaresa wɔ ne ntaban aseɛ na mobɛfrɛ de ahuruhuri sɛ anantwiburuwa a wɔdidi adɔ
na mobetiatia abɔnefoɔ so na wɔbɛyɛ nso mo nan ase ɛda a mereyɔ no so. Asafo Awurade na ɔse. Monkae makoa Mose mmara a mehyɛɛ no Horeb Israel nyinaa ho sɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ no. Hwɛ, meresoma odiyifoɔ Elia mabrɛ mo ansa na Awurade da kɛseɛ a ɛyɛ hu no aba. Na ɔbɛdanedane agyanom akoma aba ma so ne mma akoma aba agyanom so. Na mama a mefa musuo ammɔ asase no.